Brasusam nwoma edikan tidunso. Na David ti ni fie no. Oka kire odifo Nathan se, hwe me de metentwini duro da mu na Awurade apam adaka no wo ntoma ase. Na Nathan ka kire David se, adie biara ewo wakoma mu no yo na Onyankopɔn di wachi. Na anadwo no ara Nyankopɔn asɛm ba Nathan nkyɛn se, kɔna kɔka kire makoa David se Awurade sie ni enya wo na obesi dan ama me na matene mu. Na mentina eden mu penfiri da mekoyi Israel me baaye no di abedru ne de yi. Na emom me frintumadan mu me kontumadan mu. Na me fritina bia me koltena bia. Baabi ara na me ni Israel nyina ne nam no. Makama tre Israel temufo a me hye won se onyane me man mu bi se. Ade enti na munsim twinudro dan ma me. Na afi ka kire makoa David se na asafo Awurade sie ni. Medie me fa wo free enwan edidi bia enwan no achi sebe ye me man Israel so pani na medi wachi be biara awkoye na metwitwa watamfo nyina afiri wanim na maye wudin se asase so nipa akesi din na mesiesie be bi mama me man Israel na medua won na watena won afa na wanha won hu bio na mumuyo man koso anse won se kane no ne na me hye atemufo se woni me man Israel so no na mebre watamfo nyina ase na meka kire wo se Awurade besi efi ama wo na se wo na ewie du na wo ne wajanum koda a mema wase nso wo wakira obefiri wo memu na mama na hini atim ono na obesi dan ama me na mema na dwa atim akosida medie meyo na gya na ono nso ayeme wo ba na madoye nso merinyimi mfiri ne ho said ye me ye no die wodi wanim no ho no na me de no besi me fie ni mahimie mu akosida na na himwa betim ho akosida said ye nsem nyina ne anisuade ehunu nyina te no Sara na Nathan kasa kire David ena ohene David ba betena Awurade anim se, hwan ne me Awurade Nyankopɔn na hwan ne me fie na wode me abeduru sese yi nanso ye wani soketwa Onyankopɔn na waka daachi a ewa chirichiri ho asem wakoa fie ho na wabu me se onipa a owo di bia ekosoro Awurade di Nyankopɔn die na David nkanka ho ma wo bio na enye wakoa anim onyam na wo na wonim wakoa Awurade wakoa ntini sede ewo wakoma mu no na wadi saa asenkese yi nyinaa sa wore ma wahunu asenkese no nyinaa Awurade obiara ni ho a otese wo na Onyankopɔn biara nso ni wachi sensem a yede ye na so ate no nyinaa na hwan na otese wo man Israel asase so man biako a Onyankopɔn akwaje won afaye oman na wode ade akese ne ade a eyehu agidin na watutu amanaman wo man a woje wo Misraim no anim no na wode wo man Israel aye wo man afa de rekosida na wo Awurade waye wo Nyankopɔn na fei Awurade asɛm a woka no wakoa ho ne fie ho no manu ntim kosida na yo no sɛde waka no na entim na udin no nso kɛse nkosida na wonka sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn ne Onyankopɔn ma Israel na ma wakoa David fie nsi wanim pintin na wo me Nyankopɔn wayi wakoa asutre sɛ wobesi efie ama no enti na wakoa nso ehunu sɛde obompa ye wanimi na afei Awurade wara ne Onyankopɔn na waka wakoa ho asɛmpa yi na afei ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛhyira wakoa fie na ensi wanim daa na de wo Awurade wuhyira no no na wahyira no